Breso sam nwoma etosu mienu tie aduonu nan. Joash di mfie nson na obedi hene. Na odi hene mfie aduanan Jerusalem. Na ne na din di Sibia ofri Beersheba. Na Joash ye de etene Awurade ani so. Osofo Jehoiada bra no so nyina. Na Jehoiada ware yirenum baanu ma no. Na owo mabarima ne mama. Na enu akiri no eba Joash akoma mu se obepimpam Awurade fie no foforo. Na oboaboa asofo no ni Lewifo no anu hyiae. Na oka kire won se Mumfri edi nko Yuda nkuro so na monkoboa dwete ano mfri Israel nyina nsem. Na wode apempam Nyankopɔn fie no daa afe. Na modie mumma mo ho nye hare asem yi mu. Nanso Lewifo no ho anye hare. Ena ohene no frɛ osofopanyini Jehoiada. Na oka kire no se Adenti na wo ma Lewifo no nye Yuda ni Jerusalem to a Awurade akoa Mose ni Israel bedwa no hyema adanse ntomadan no. Na Atalia obonefo no na ne ma tete Nyankopɔn fie no mu. Na Awurade fie akronkron ne nyinaa nso wahwere ama Bali. Na ohene no kama wopam adaka biako. Na odi si Awurade fie punu anu wɔ adi hɔ. Na wɔpae no Yuda ne Jerusalem sɛ wɔmfa Nyankopɔn akoa Mose to a ɔde to Israel so esre no so emre Awurade. Na mapɔma no nyinaa ne ɔman no nyinaa ni gye. Na ɔde ba begu adaka no mu ara kosi sɛ ɛyɛ ma. Na bre biara Lewifo no behunu sɛ sika adɔɔso wɔ adaka no mu. Na wɔde bre wɔn a ɔhene ahyɛ sɛ ɔhwɛ soɔ no. Ɔhene twerɛfo ne de ɔsɔfopanyin no ahyɛ sɛ ɔhwɛ soɔ no ba behwie firi adaka no mu. Na wɔma so sane de kosi ne sibia. Saa na ɔyɛ no da biara. Na ɔboaboa sika bebra no. Na ɔhene ne Jehoiada de ma wɔn a wɔyɛ Awurade fie sum adwuma no. Na wɔde bobɔ abo paefo ne adwumfo paa sɛ wɔn pimpam Awurade fie no foforo. Ne dade ne kɔɔbre adwumfo nso sɛ wɔmiamia Awurade fie no mu. Na wɔn a wɔyɛ adwuma no yɔe. Na pimpam adwuma no kɔ so wɔ nsɛm. Na wɔde Nyankopɔn fie no si hɔ ma no yɛ yie na ɛyɛ den. Na wɔwie no wɔde sika no nkae ba ɔhene ne Jehoiada anim. Na wɔde yɔ nneɛma ma Awurade fie. Ɔsom ne ɔhye afɔde no ho nneɛma ne nkora ne sika ne dwetɛ nneɛma no. Na wɔbɔ ɔhye afɔde Awurade fie daadaa Jehoiada bra so nyinaa. Na Jehoiada bɔ akora na nna mee no. Na uwi. Na uwie no na wadi mfirihia 130. Na okosie no David krom ahemfo no nkyɛn. Efiri sɛ odi asempa Israel ne Onyankopɔn ne ne fie no ho. Na Jehoiada wu akiri no Yuda mapɔma ba bɛkoto ɔhene no. Ɛna ɔhene no tie wɔn. Na ogya Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn fie. Na wɔkɔsom asera nnua ne ahoni no. Na wɔn asodie nti abufuo ba Yuda ne Jerusalem so. Na ɔsoma adiyifo ma wɔba wɔn mu sɛ ɔmɛsan wɔn mmra Awurade nkyɛn. Na wodi wɔn adanse nanso wɔantie. Na Nyankopɔn honhom ba ɔsɔfo Jehoiada ba Sakaria so. Na okogyina asoro ɔman no anim ka kyerɛ wɔn sɛ Onyankopɔn sie nie. Adenti na moto Awurade mmara nsɛm. Na ɛrensi mu yie sɛ mo agya Awurade yi ɔno nso agya mo. Na ɔpam ne tiri so. Na wɔkosi no aboɔ. Sɛdeɛ ɔhene hyɛeɛ no. Awurade fie abaanwa so. Na ɔhene Joash ankae adɔyɛ a n'agya Jehoiada de yɛɛ no no. Na okum ne ba no. Na ɔrewuo no. Ɔkaa sɛ Awurade nhwɛ na ɔntɔ so werɛ. Na afi no duruɛ no. Siriafoɔ dɔm tu baa ne so. Na ɔbaa Yuda ne Jerusalem. Na ɔbɛsɛe ɔman no mapa ɔman no nyinaa firi ɔman no mu. Na wɔn asadeɛ no nyinaa wɔde kɔmaa Damasko hene. Na nipa kakraa bi na Siriafoɔ dɔm de bae. Nanso Awurade de dɔm kɛseɛ paara hyɛ wɔn nsa. Efiri sɛ na wɔagya Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn no. Na Joash nso wɔne no di atemusɛm. Na wofiri ne so siim kɔɛ no. Efiri sɛ ogyaa no apirekuro bebree mu. Ne nko apam ne tiri so. Ɔsɔfo Jehoiada mma no mogya nti. Na okokum no ne mpa so. Na owuyi. Na wosie no David krom. Na wansie no ahemfo no asieyɛ. Na wɔn a ɔpam ne tiri soɔ no nie. Sabat,
Amoni ba Simeat ba, ni Yehosabad, Moab ni ba Simrit ba. Na ne ma no, ni ɛtoɔ dodo a wɔgye no no, ni Nyankopɔn fie pimpam no. Hwɛ, wɔatwerɛ no ahemfo nwoma nkyerɛaseɛ no mu. Na ne ba Amasia bedii n'adeɛ.